bia ma wani makasa benyam odi ye odi ma hemfofo a ehu akono anu so de eye 5G imam nom mizo obia no aperitivo asofo ye nyina ye numbi wo ye pemfo kora na onum a akora no twa ehu nyansa ope bi eto na nom eye mizo and 5G bomodin so be kwa kwaje odi manager dan ye overseas wo benya bi Beacon supermarkets about post office Outcome Royal Ventures Anomanji PNC Ventures Nasachi Enterprise Asafa Binchi Ora Kwaku Achiru Koforidua Poyamantemu Kinfu Enterprise Imrum 0246 270 221 21st clinic the sciatica expert Oto asinti hospital ya jiatum obia ojo wanyi bowura hono a bebia onya ya de sa 15 branches usisi chia ya wewe ultiminante ya be afa radio okutapoma oboase 21st clinic wate o ma ye kere so mba hwewo butuo domi market and cross some judge sunyan techiman and kransa sciatica expert 311 311 Integrity Keeper School school papa ye bie ye admission portal ye fan kwada foforo school mo fe me pa wo chew a teacher for ni mabie fa kra ne ko mo akoma ye man titiye nyamesuro no di integrity woje placement presec legum Wesley Girls Cape Coast Holy Child Prempeh College ya wabas esu ebo anofo achi da bia wo bia my UGC ye ni okes ene di anumhye 0553 408 898 we express group express Canada Austria New Zealand Germany scholarship joy me do wo ticket wo visa na wo kwaje ntitiye ti se to fail ene de keke kan sas ni nyina doctor obeboa dwedini se afre metini 024 900 0448 0555 550067 Bishop 75 eniema papa fi empempena de eneme ko ho den yodi tu kom wonsa usisi watch wonai woni kawa bia best 5 cities perfume 5 cities kotobi na koton na be huni ma papa yomrom adehye market e hon popo 0598 585 219 na ebe mo 0554 304 1 or the spring number ene yetete ma yakasa kire mema na jataba audio na ready IBJ muma yentie ye wi akotete ma no na bi masunya wisdom yentie no ya machine how a training machine how a train why machine how why and your problem be atomic why how the Amia Prime know how the atomic the machine how why me dey fear my dofo na my town for the machine how mini anoma for me no na create ade no mini anoma for me no na ko hye oba oboa na obi ma me yi no mini anoma for me no na ko hye de on na chi no mo yes ade no enti machine how why Samuel omo yesa nti se no mo pa ma choba be se menjintu e bi o ni adam fufa adewe enya trend because how are they alcohol radio station this is not the trend you know they will not go to radio station like that asem na me kan won ti aso me se me nyankofo no no mo nim se girl no be kwa akokeka da mensam no nti what was a more prane a plank and I'm the yes I no a plank or plank or to go get us from where I no again no we need any fee David meaning up to now because I know somehow according to the video be copy so I see who she did say which is I don't know say July now your birthday was a day no and at that time nina so now only me chat kasa it's na me ngo kakra me say okay mama nchro me share lady no whereby
me birthday 2022. And I'm the I saw show on Facebook. Yeah, I'm making some this year. And so about her first day, no about her now, about the whole fee now. Only die. Mamma, me say, I'm just a cancer never ya. It's important to be so as much as possible. By trying, let me have some answer. Obia wako baby, not Obia repu. I know, yeah, how. Oga so I'm an important television for one. By lady news, according to lady news, because I'm what she said, let's now call Jenny in an like in any him, who person with the Catania, who ye, and so. What I do, and I'm sure the name Yami, a plant. A plant. Say, which one is Kanama? Daddy, maybe Nigan and that plans and call for a weird donation or one friend that almost a man in Casa with TV. She said all the TV stations in Ghana for some about almost show so. Mission Ghana. On your life. Yeah, also social media means now from Yana. Yeah, machine how why? Machine how a training, machine how. Naturally, say, Debbie, Quasiaco Getiana, I can. Hey, Wonano, Oni Ghana, Wawa Bruchri, for a friend, and you a bakra warrior, Mammy, Johnny Joe Crank. Once was one him Rosemary or baby, Yentie, a chow pa, now a pa Rosemary, and Usumuntie, yeah, Jumo, Yen Niagro. Momo Abrampa program Jamisa in Niagro. I know be an bit me. I am start body for from. Bo the pacho Mr. Rosemary Mammy say. Sabi why are dear baby? I know be an bit me. I had your ear, you know. In Chongin Tum Namin Tiamanon Kakran Krasani and Americano. Because onim the way a Ghana aye din aye and me to me kobokrono emfamre no inti onjintum so 2000 amede man wonje 3000 wonje 5000 wonje na enkren free ho sane be ya me ho beto me no no so ho beto no me mpa ne san ke beba ne saa me mpa ne se ke beba ne saa inti onti asie mame na min tia sika no fema no so tia si at that time anka bia for now come tia wie nti katira no waye ready na ende ya no min tia bi fema no katira no mame waye ready ende ya min tia bi ma no se ne am yes metua no kakran kwade ama no because waye de so we ne be ma wo ho na ne maame ewu na waboa no na nka ya de pa nka nye bone waka here na huni se obi ji sika boka ontimi ntua ne bok obi tua ne nkakra na de ama wo eno be ya chen se won tua ma wo kra inti Rosemary ntia se na mi ntua no nkakra mfema no why we yankoma oni a producer IBJ edi ye ebna de ya so odada oba foforo so onim Rosemary untie e wo babia IBJ mu frɛ Rosemary se baby owo bia da ehia no ochina mfaka ensamra emra na yenim de yeye bambo nsem yempese de beto amonti debi enti se wo so onim ni babia obi bia da nso wabu yehiawo nyakokuduro ne bra ne pie ne bra be kan wasem na yensi wo ma no kwan na yentumi mfa nyame din ena si ya wan
sia wine ono so ye won so ye nya no kopem si ebenya jataba no ye nya na chiri dida se sia no no so ya ye no investigation adwuada ye pa no so ye de de ebeba no wa change jataba no ona enya wa se kobra sia no wa se kobra wa change jataba no okay eti why na abija frɛ no ye ne no smell dia Dabi, yeah, no. Ti won faka na womra na niyama so ntumi enye kama emfama ye. Ebusuafo ene ya wada. Said ye ka no. Na yenuanom ma twa sechre wa ba life. Oh, okay, chia o. Na nakwasi bobi ansa. Bobi. Jinam. Mami Araba France. Erama ejeyi. Porsche Abuachi Jewu. Michael Kofi Opei Kumi. Ono so ho. Nicholas Asante. Jennifer Opoku Riley's cousin. Ono so ewo. Jennifer. Next theater. Ene ya tete ma. Ni akasa chire emema. Emantie. Ni ye busa no pay ni say. Wo your pa in your generation edia na wo ye na woni ho a ye de akayo ebetimi aye busua wabusuam wabusuam ebetimi aye community ebetimi aye woman asoba wo so ubetimi aye wo baby wo ya Christian history one na your power dikan no ye female judge and prophetess as well. Na breso no eno o shifty paradigm. Emma wo ba besia wo dikin barakachi kwa kun eji Israel for free one matam for nsem. Working cast and wa bakwasema. Your friend liberator of Israel. Liberator. Okay. Cause nyame fa ne so. A shifty paradigm. E wona breso. Se we wo pa e se wutumi e ye bibi. Sa ma me e ka ne wasem yi. Na breso no. Na ye buma se primary status. Okay. Because of Eve. Bonnie and the curse. Abrema. Mommy we stood on her ground. Broken barriers, both physical and spiritual. Jima, and in the mind Obaba and American Wasimi. Her name is Deborah. Assemble no Judges 4 and 5. Obaba Sia. Ujinaye. Wanu kuana yo pa Bible mu waye judge as I a prophetess. Bible mu kra ka difo a no me judge no me prophetess Samuel nom wonu kwa we oba na wo yitemwafo o san yidifo sisan niema e wo na breso e de ne yesua yetumi ka se ye fie die wo a ansa na ya wale wo oba utifio ensem ku we koso wakwa no atum ye fie die oba ntoka ye fie die oba nko university what ho edie na wo ye na wa shift sa paradigm no na dia asumdwaba na ya bodin say ya maami bi ba ye fie a ne ye friend adazoa wono no yes ade we e si ho maami amani pre no e wo wi ase ye Mrs Gift Afanyi Dazi otumi gira ne na so 5 days and 5 nights prayers kabo me ani pa mani pre no e obi esi ni pa we ye mpaibofo kwasem because we run it time na joa wonim de obeye no abusua wo ye wo pa wanu say efie na am wo mu no emerewafo no ye miensa una na kwose sewa una na kwe free e na una na joa men una na kwose sewa ne ba ye cha odi 45 pen na ni kunwu ye e na ho una na kwe free
ne ba ya agyeman odi 45 pɛ na ne kun wuye wona na mo se wa wona na adwo manu ne ba kosua mpranwo wano to di 40 ɛna ne kun wuye wa wo maame akosua adwufie ne ba adwo Florence ne kun bo sika papa wo hyamoa ne bi so abusua ne so mwanya yie wo ba mu kurom wo de ka gozo wawu wo ya baiwa utifie ho wo baby ne kunum enson ene wuye saa oba tete wono na they were virgins nye na ye burumu ansa na ya ware wono ti ansa na oni ne kunu benya consummation because consummation ansa na bema ne betia spirit bi ye friend Asmodeus okay wono no kum emema bema dabi wo ware a obekum wokum no aye kunafo ye friend Asmodeus na dwuma o ya no na wakum oba ne kum baako mienu miensa o ware ya ba oba no oni ne kubenya nkitamudie ma na Asmodeus akokum aba 7 no waye only daughter na ni pray no bompai ti Asmodeus pie ya pe ene nyame soma Raphael angel Raphael no strike no yes no change is ada in paradigm no efri na busuam woti fie abusua bi wo ho a wo ware ya na mbemme wo ya baiwa wo fie ho wo sa niam we nyina woti wo wase watade wo dross akako she otrum sekami adoko ene wahye o more ene wahye wani ene bag sewo maame sorry na obetimi asesa niema yes lord e wo fie ho na asumdwe aba in your generation edia na wo ye edia shift paradigm ni ya bodin akasem se maame Deborah wo babesia wo ye bi amada zoa yanu nyina ne ka ye tro Bible fofra ki edi be bodin because yanso ya ye bi because ya ye bi papa in my 10 years experience in Classic FM ya ye bi etusu betimi ya ye bi Mr. Champon ye tete ma me akasa kire emema so for mame and na sem de emu edu papa na minimu abusua bia na yesi yemfa ema enkosku yo if so de oba kosku fa so bia ni so wo bejade na sa abusua ni mu no papa bi sori ye wo se wono de wo de ne mama bedan ebe kosku ene wo de ne mama ekosku no de ne mama ekosku no ne ma be ye 58 na papa no wo no sabe ne mama wo mu woska nanso oba no ya wodi ema no ya wodi wo mu ko school no emu ba ko no ya ketoa abusua ne so enso wo frɛ ne baba no adentra efi sɛ no woni ne dinkita wo akwada no eka nsɛm kyerɛ ne papa we ye ne ye oba we ye ne ye na papa ni nya ne mama ne mu friends ɛrɛ na ne kɔba ne sɛ wo no wo frɛ ne baba ɛne wɔde ne wo papa nso no wo ska wo japade wo koko wɔde ma no na wo ba no eka sɛ da bi me wonua mpanimfo ne wɔde kɔ ma wonua pani wo sɛ da bi me ye be ma de nso so wɔhwɛ ne yakome enti wo fa papa ni nim sɛ enti wɔde ma wo ba no gyina ye ɛsɛ ne wɔde ni ka no wo to bibia gu ye wa nwene ne nkwa ho ɛsɛ bia sɛ wo dane eniyama emema be ye duasa na papa no wono wo ba be sia keto ne dane eniyama papa ne japade no oba no gyina ye no we say 20 years wotimi gyina ye ma papa no japade no wo mu kyeye ye bibia high court ne bibia ama enne papa ne din e wo honom de na meka wo yi oba wo di kwan se sabio wo ma enema bi ehuahuawo ne e wo be memu no wo akoma wo adwene wo bibia sa na wo ba nso so wo na de nya ne se wo benya Yesu Kristo se o kra chenkwa na watimi agina na ehu ba wo mu dia ene ka hu se wo ba wawie ye betitia so te se entomago enne emma bebreye judges ebi ye lawyers ebi ye doctors na wo hu emma
na so mo ye adwuma hu say yes eno nta de ntina wo ye oba na wo ti fie ye do ko ska so me da me nko de fie de ye nko school ene ye fie de bia say awura ene ye kasa kire ema mama ne mmere sabi suku mama ne mmere I'm sorry wo kwa so afa wo wura mu ade bia ye abema betia ye bia wo ba betia ye the better fa hu wura mu ne yanto ehu no ne ena me ni bio asonafo man so na me kasa kire wo mo asonafo man de ye de hware ye ne yo ene ye de behwe be ma ne bia se wana ka kire wo obi kra tumi ka se ye de fie ade ye mu mema se ni senti oba bi tumi ka ye de ye fie ma de ye wo skati ye mu mema wana ka kire wo wutu mu tana wo sika se de be a wo hye be ma se yo wo yankopon sa na o ye no you can change it na mom wo du sika no oba ye be ma se so boafo wo de kwa akọboa enti me ye mansem fi bi efi free enum ma ye nsofa e ma ye bre wo Ghana ha sei ye ye adwuma de boa emema adan na ye ntonko so ye ma ye nim de no wo yankopon ye na no na wo nie ye so na ye hu se ye so ye ma ne bi na ye nyansem rebe enti asofo me ya so ni na metia se no ne America ne sa so ni bi an ka se ene ye de ho afa ni ko si hu what dream new bia wo ya wo de bebo ma be ma ware wo no esese wo ye na ye mu bia ware 45 years na so ne ya sunani enu ntino ye tumufo a momfa abusuya asem no wo judges wo pese o kan Deborah ho asem a judges 4 and 5 wo betimi ahwe ma Mary etete ma na ya kasa kire mema yo ye da se ne asem a anopenso Oma kwa manyame ede ma emma na yede aboye bra ewo asase so adofo no ma mutie yen abodie esumu no naturally women are agents of change sa ne nyame ayeyen enti sa oyo oba na wotena hɔ a eniema ebesai no eniema besai pa because oba bia nyame edi sa ade no adua wo mu e wo ba bia wo hu se ya adwumam se ya busuam se ya awaream Deborah ye maame e ka no ho asem yi aside se no ye jet sa ye prophetess no osa ye na osa nso ye eyire enti emman kasa ya adwuma edoso ewo ba bia ye hu ni situation a ye be hu ye hu mu enti sa wan sore o se na asafo hene nyina san ewo Israel asafo hene ye kasa asafo hene na che se o mo betimi ako ama Israel nipa nyina di ani da so se ye mema na nke betimi a se adwuma no o se o mo san o mo nyina ahyehyɛ mpaase nanso ono ade ne nsasi ne bo Deborah de ne nsasi ne bo kase na me Deborah me sorry na me sorry ya no so man sorry kwa me sorry se ena edema me man na nyame efa ne so e man senkyere ne anwanwade ede esi egi Israel man no esan eba wonte bia dada na wo enjoy ewo nyankopon mu eni de ye ka kire emma ne se hu se bebia wo bia no yenyai medium yoba na memamro medium yoba na memamro no na hu se wonso nyame betimi afa mu aye bibi se nyame se ye bibi wa asore ho a mesra bia na wo ye meko pani bi bia na wo ye member bi bia na wo ye sofo yire titru osofo yire sa wan sore na wanya bibi na me de mbaware akeka ode wa ba asori no mu a hu se sofo yire ne de wo sa wo another responsibility bia ebema asori no nso so ayedai asori na afa ne ntoma pa ayedai efra eni ti yesra se eman kenya ye ho said ya taka say what men can do women can do better sabe mema ye mfa mumanimtia eman ye mema ya wa ya limit na mom no obabia hu ne ho se oye agent of change e wo babia wonti bisa ho se awrade aware mu den na opese me sorry na me ye den na ekoso e wo aware abusua yi mu yi emma ya ware ni yakoni yaba ya ware ni yakoni yaba emma wo da kan free esoro bo hu se asaso saa
ɛne nti yɛsrɛ ɛmmaa yɛ kenya yɛ ho ɛnɛ da yi sɛ tete Deborah etimi egyinae sɛ ɔbaa ɛko gye ne man a na mmarima nso wɔ mu a ɔdɔfo eduru baabi a kongye wawareɛ eduru baabi a kongye oma eduru baabi a kongye adwuma no eduru baabi a kongye asɔre no yɛ da yi esi hɔ na nyame ɔbɛboa o judge me da ase IBJ tete ma o ni akasa kyerɛ me judge Awurade nhyira o na brɔfo baako a ɛyɛ me dɛ paa ɛyɛ paradigm shifting the paradigm ɛna oka ho asɛm na obroni ka paradigm a twi kasɛm no ɔkyerɛ sɛ ɛte sɛ kusie ayi kyerɛno bi ato hɔ ɛnoa na ɔnam soɔ na meyɛ research ketewa bi wohwɛ Africa akunafo ɛwɔ Africa ɔmo dɔɔso ɛkyɛn the western world Asmodeus na ɛno no yɛ daa paradigm yɛ a yɛka ho asɛm yi yɛde ato mɛma so sɛ mɛma na ɛwɔ sɛ ɔmo ketafo bibia enti bɛma brɛ bɛma bɛsɔre anɔpa a wɔdwene sukuu fees akɔnhoma sika light bill ɛne saa nneɛma no basenka onya support kakra bi efiri ne yere hɔ a enka ankɔwie saa ɛma no wɔkasa bi sɛ ɔbaa sika deɛ yɛni ne yɛtafre ho there should be a paradigm shift ɛwɔ saa deɛ no ho yɛbɛsrɛ maa no sɛ ɛbra so sɛ yɛbɛsupporto ɛmɛɛma no hwɛ bebree ayɛ mmɔbɔ because sɛ yɛgyae mɛɛma no nko a ɛna ɔmɔ brɛ so ɔhono yɛsrɛ hwɛ ɔbabɛsia yɛ adwuma wɔ sika obɛtumi asupporto ne kunu but adwene ɛhyɛ ne tirim sɛ bɛɛma nko a na wɔsɛ ɔhwɛ fie nti no yɛgyae mɛɛma no ɔmɔ brɛ nti nɛ bɛɛma si so a onyini koraa na ne tiri ho afudwene bebrebe adwendwen nko a that paradigm must shift yɛbɛsrɛ saa tene no a yɛyi ato wɔ sɛ biribiaa bɛɛma no yɛbɛsrɛ ɛnsesa sika bɔ ɔbaa ne ntoma mu moma yɛ ana na moyɛ saa mo na mu ku yɛn ɛfɛma na fa kɔwale yɛdeɛ gyataba te wa wɔ jatabanko the likes of jataba mo no deɛ ɔmo yɛ nipa bi ɔmpɛ sɛ ɔmo ebu maa so yɛbɛsrɛ ɛma no yɛ dɔmo enti mo support yɛ ne yɛntena se ma mo nyame hyira maa nyinaa yɛna abusuafoɔ nyame kyɛ maame ɛwɔ fie ha yɛkwasɛm ɛnɛ no amana jiji adamu paa na dansidie a ana ɔdene last week yɛbɛyi nyame faa ne so ma akwankyerɛ a abeba no yɛbɛbɔ ama motie bi sɛ awie bree woma ho kwan a sɛdeɛ wotie bi a wonyame wɔde wobɛyɛ na wɔde agye ne man nti ɛnyɛ nwanwa sɛ akɔda a wonya mfie nsia fei na n'anum kura tutu nyame fa ne so kasa na ayɛ twa 16th December unyame beye nyame ama ne maye ne ma Trinity Praise be asode me pa chew enidaso ho e ba clean enidaso doctor head the wusu papa yi o se wani su yokusu kama unwade a hu na chiri hu hwe boss wani ni so hu nipa mienu e da wusu bomoden se wo de bekwa akoma unuru kama wo no maduro no na akosa wani no yade se stroke hypertension koko malaria tipayeni siyade fibroids and so ohun aduru ye wo kwada so estate park and crying tabola laji walako junction 0559 901 234 and 05 961 8884 Diamond Diagnostical Center oyi abrofo Dr. Marina Yashuma ma bin papa and Dr. Joshua we broni was say yes ye be of fibroids usro sekan on fast can count one fast can count on namunipa so be was fibroid no amana me pa chow kuma se afren 0267 018 289 Accra 0243 176 119 uliver ukidney usa wachi ebeboa pa kanisa edudada se usisi pebinom
brayo mu ha poso infection wadwonku moja ni near for Sunday edwuma yi wotene mu eboa kanisa ase kra kanisa oba ne wadra fa bi gu nsuo na fa bon dwale na no betom ebe ye kama ye no techi ma kenten ye ben taxi rank won ya so ye kase wo o maimi drugstore bi kanisa ubenya bi na pendudu mo atu a eye baseline pharmacy 0247 887-436 chocolate luxury enya sem ketwa enne ne start yo enne ye start here for 5 million for phone no na ko for cran near ma China man e wo phone bra uhia visa card dabi uhia credit card dabi wa momo account uhia go through bia wo mount tie ebeba delivery kama jewelries ye bedi bro nyan wo ye teacher wo ye nurse wo ye banker ye bi ka ho se part-time kama na abenya mu faso ene ye hiem ewo engineering guest house KUST tech ya ka ho fa nkoshim ka ho o tena so mu ginam fra no pa no 2 days kopem awia no no mienu fra wom 0535 017 821 0535 017 821 0508 931 230 NS Herbal Industries Ernest what's it ultimate driba pimples nankrosi keloids pimples no wrinkles yenko freckles impebinto dandruff and you would you say afenya matwaye fabi double ya sawa fafem na enkom awake natural capsules nyimwoni mpie ebema soja fo na nya hoden ubaju so mema watenka memo djuma be ibrahim ha maba motimi gira wona so ba pinfo nka capsules no wonya fish capsules no nka ama abram be ye don wo piada o meya fa na nyina nyambo shab ns appointment 0245 079 915 and 0276 537 01 dimpa herbal mixture ye wode chemso malaria typhoid yade bay wonu mu atu amane bay mututu ye frum ye ya gastro mixture pibinom bem wadi moko bem wadi anka sanse drona no nam menstrual plus be brayo mu hawne yeast infections ni nyina afiri ho benya bi o misti eba amwa yo besima peneba nimdie na naboachi na ekus 0248 778 899 D4 yetete ma judge na kasa kire mema afia ye boa France ayete won ka che ye chiawo ye chia pa na judge asemo akofa ba mi ni se binya ma miensa bi ewo Abrepo Junction if you call them mudin na judge sabi o madawroma ye mema ekura otimi sha ba bia wa otimi ko hwa hwe mu se odi nkuyi otimi se o sha ba bia otimi se ablante no ho fe na ema ne ho fa akasa efiri o ma pompem ko so mu na so de yentimi nyin firim ana nyin kun suro mato omuno kro mu nsira natural na unim de wo fie o ye wo fe ne se papa no ne maame ne mamiensa no if omabusuam se yenwale ayo ti be ma we ba odo cafe fe no oko bakopo wono wo de bakopa wono wo na biu because wono ba no bebeda yesi ye fre bibi kaka motobi na aba be hunu na be makoro wo si hu bi wa ebekun emma na tena wo saa bepim na omo de ba abere wa na dimo ni din sam ana dimo ni din kwasasam o montimi asore enu tra ai mejaja mitu din no na wo ko se here wo ko se hini ye nya wo amma santiti ye nya na ka amana sa because na mi no ka se maniti a o mbesun se ye nya wo ba bi e friend dabola o timi gina ye etu hini a eni kwasi ni petu na so ba besi ya etu ye hini eti se o yo ba emfa unsen show de brefem dem ma odi wan fi mi ni ma wuntimi fo ba bia bi mi fa ba ma bia bi na wusi ho abrabo odi ebu tia me etimi o mi de me kwa enkombe ma na onam ho no enne ye kasa cho se sorry gira una so as a woman wo betima ye minister na ye wo betima ye MPM na ye ba what na wo to so ache wo nkowanim wo hye ni nkoye double as me sole ne metu hini ye womanim me masane man wenni me so enni mabrabo so me komanim
minyaba peja hote meninya minimpu nimpu kasa akukuduro so se demon si wontim no wontim no nya ka che demon se wa bodam ma ya se ni mini pedua nya wodia enne metu ofim ni pedua mu so mo ni bria wo betu wo mu ne mo so do nsa so de brifam dia akwa no we no ode be yu de bia be ma bia ba obeku no wodwuma be sei wuska se mekɔ fam wa bra bonkoso woni monyam po ebebepa enti ye nua manom ye ho ofefo ye sramu nsori nyam na so enne entrasi membe me bi nka wo nhyɛ entrasi ma ofie ho tumi no be ye ne ofie no abosum ne ofie se we de ne ho ofenti ye mene nkwa wade masa enyintum menyintum de tumi ni beka menyintum de emontifo beka enyintum de wa nipa beka chew se we de ntimi ko anim ya kan de utaya bewu sisa na no aso aka che me no ene ye da to dwa he ben kan kire wo se me de me fie de ayese ma me nkwa bru kire eti wo de wo to no mo a wo sisa yi wo so ntimi nya minisa wo ntimi nya mp hihye wa bra boyie ne ni nya mini nkomo ene nya minya ayonkofa se wo ni sikani nya ayonkofa agye wada woro ma wo hu nche wo de wo na ni wo hia ni ayonkofa de a me se opieto nyina to betete eti ni nya mi enye anyankofa se nya nya mi ni matomo a ye bebie to mi bie ni wo eso se nya mi to mi obai be ko yinim am ye se dinkonim nyankopon sha ma nyina jaja mi sha wate yo ebusua ye nua vide Patricia Kweje wa wo Amsterdam. Yes, Patricia. Wasi nipa beka club hunie. Vida Frimpong. Grace Arthur. Sister Patricia. Wonderful. Lydia J. Ono de German. Or Germany, Dortmund. And ono so abeka. Enti club members. Mo Germany, Belgium, Holland. Nina mo fresa namba no. Nko join it. Your club we know. Who bet me a friend Auntie Patricia Kweji wa. I was 3168 40 30 056 3168 40 30 056 London. Who bet me a friend Mickey. And I say Auntie Becky. I was 7961 75 25 55 79 61 75 25 55 Oba Christy Opama de Amsterdam yechiawo papa yechiawo pa na Kate ne bra Prince wo mo so mo London anti age o tete Leicester ya now Den Haag Holland waba o na hu mi jema anti age wie yechiawo na ye ma me ba ko no so akan ai na Cobra Cash yechiawo musa Cobra Cash inshawo ebusua ye ba kitua nya meche ewie bre wonya mfie no insia wenya 5 years 5 months ana 7 months aka 5 months no wenya 6 years next year March ye be di nya meche birthday no with grand style nya meche ye ba ko di in Germany wati obeko ede right obeko enane wege eche kure enti ewe pray onyame ama me bay to me se onfanye adasa na last week IBJ fre emaye ye bra poku piesie wanyam ewo ti yenya testimonies yenya ye bra poku piesie wa ahomane sof all the way from Italy na yene nini nkomo ye mpese ye beka semwa ye boa hello bra poku nini aba me pacho Italy boko nyamya dum awon na esa aba so yewom me pacho Italy bro no be na wo so yi se die me wo Verona yo me pacho Verona ya nyane ntie se be yi nyame afa ne so ayi bibia ama wo ewiase nyina etie wadawroma yo enu kre da senso so na sase mo ya ye ke enye ntro na me bedi a kire Ghana for na betu futu agu omani ye wo fa so no onyame nsa wo no so onyame nsa wo no so
kakra mehunu awɔ ne nkyɛn no mintimi nka ne bebree kakra metimi akyerɛ ne sɛ bisika bi lɔko wɔ adwuma mu adwuma wura na yere na ɔna yɛ secretary ɔsi sika no ɔma blɔko no ɛma yɛ agɛ sɛ mentimi hia da kɔyɛ ma adeɛ hia me before ne bɛdi ka akyɛ akora yi nka na meyɛ teta bi sɛdeɛ yɛhunu akora ne fa no adom bi wɔ baabi a ɛbɛtumi apue nti mefrɛ wɔ mo bɔmmɔde try numbers na menya na mefrɛ meka akora ne deɛ wotu sɛ wɔdi agorɔ wɔ baabi na ɔma me si o ɔfa wama wɔ akwankyerɛ bi nti no gyina so ne yɛmmɔ mpaeɛ ne yɛnyɛ ma wo onyame tumi yɛ biribiara in fact ɛfie no anwummerɛ a me ne ɔm ka sɛ memenda nɔpa 8:30 na papa no broni no asɔre akɔ post office akɔ sɛ de sika no atom sika no ana yere si alɔko no o memenda bank bi anya adwuma no memenda 8:30 kuma memenda bank nya adwuma post office de bie papa no nante no pa 8:30 no ogina post office anim akɔ sɛ de sika no atom afrɛ me sɛ wo sika no bɛtom kɔhwɛ mo no asa yɛ text message di abrɛ me na ɛm nwanwa itari ni bɛka sɛ incredible incredible my life me hu bi da ɛm nwanwa bisɛ sika yɛ si alɔko na nam minia yesuo na dum bi atimi apue papa no agye kɔtum no potitim na wafrɛ me kyɛ me sɛ me sika ɔde atum me nkɔ yima adeɛ na nya na yire na sika yɛ alɔko yi yire so na ti office computer nyina wɔte ho awanwasɛm bɛɛ nie ɛtumi di akwadaa ne deɛ obi a wɔ ha wɔ Ghana wɔ biara hwehwɛ akwadaa no akyiri akwan na onyame te ase ɔbɛtumi aboa wo yo ɔfa poku yɛda ase paa sɛ wagye yɛfrɛ so yɛkyia itlifo nyinaa mo yɛgyemo so obiara bɛte yɛ nka yɛda ase ibg nti nokora baako pɛ obi a ohia mmoa bi ɔnkɔ akwadaa ne hɔ yɛda ase ɛmɛɛma ntaa nkasa meis the champion sɛ mɛɛma di adanseɛ no yɛnkɔ wanya ɔfa anaa yɛ maame no na yɛ maame baako ɔno nso aburokyire na ɛnyɛ asɛm ketewa wɔn deɛ ɛnwom koraa ɛdi testimony n'anim a yɛ a ɛɛba no yo yɛnya ɔfa yɛbɛwie ɔfa na afei yɛayɛ ɛno audio no ayɛ ready abigye yɛma audio no sɛ da hɔ mepatwɔ yɛnya ɔfa deɛ Ghana ha yɛa hello ɔfa nyaba mae yɛne o mepatwɔ na bɛhe na wo a wo ne yɛ kasa yi mowɔ yoko na gye sɛ asante yoko ampatwɔ ane yo yɛse yɛ ɔfa ase ne yɛbɛɛ nyame afa so ayɛ biribi ama wo na yɛpɛ sɛ yɛtie yo wodeɛ wɔfa ase no na adeɛ wayɛ ama me ɛboro ma de nti atɛ so pia meyare bɛɛ 4 years na menya yaresa eti ne maame ba eti hɔ mene wotukuo hɔ eti ɔbaeɛ no na mebisa sɛ maame no ɛyɛ na ɔte ne ba no mene memini no na woka kyerɛ dakraa na ɔmɛhwɛ wo papa na nasɛ ne yɛfunu ɛyɛ na ɔse ɛyɛ wɔwɔ ne gu yɛfunu no ne wodeɛ mɛyɛ dɛ na ɔma ama akwankyerɛ mama mepɛ nyame ada hɔ kakrakra ho yɛ nti akwaa no deɛ nyame afrɛ no ne yɛ adwuma papɔ nti na yɛ nokorɛ yo wɔfa biaa ohia mo biaa mɔmɔden no ɔda kɔraa nti afrɛ na ɔmmoa no nti ne deɛ no yo wɔfa yɛda ase paa wei ɛmɛɛma mmienu odifo ɛmɛɛma na ɛdi adanse aka yɛ maame ɛdɔɔso yɛbɛfa mmiɛnsa pɛ ɛbrɛ ne nti yɛ maame ɔno nso wɔ aburokyire sɛ wode yɛ maa yɛ a ɛno nkyerɛ sɛ nyame tumi ni hɔ onyame wɔde brɛ na ɛyɛ naadeɛ bi a na wo brɛ na nsoeɛ ɛna gyidie nso ho hia sɛ wommu na animtia na akora ketewa wei deɛ ɛdeɛ ne wobɛtumi ayɛ wokeka wo nsɛm saa deɛ a ɛne wɔbɛtoto mu ahwia yɛntie yɛ maame adom wananadom o adom ɛyɛ Awurade nanadom ɛyɛ adom wananadom
Erade na nadom na wodia dom ye enshirani ayeye enka Yesu Kristo aje Nyankopon nyame abawa prophetess nyameche unyame okasa unyame no otumi ade ni na aye ya mehwe Sompa bia matwe number no enso na menfrɛ eye wukuware no on the 18th no ebra me bom paye no me ayi wa kyerɛ me ti me bom paye wi na me busa nyame nkonkon sɛ wo pɛsɛ menfrɛ no ana ɛna ɔma me go ahead sɛ menfrɛ ɛna me frɛ eye na no Wednesday no na me book appointment for Thursday na Thursday no eye 19th me US passport yiraye me dia tum be 2 months ni a me twa so mo renew passport no enfa ma me even me call post office a me de form no me ko send no oba ogina counter no ka kire me say eye me birth certificate na ifri Ghana baaye no senya de enso ano no eso ano ni bia anse Ghana no okwa omo copy form a omo no kwa no ma twetwere aye no date of birth na ye dey aguso ma fele sa form ba me call post office no ba na sete se me de your friend say the original birth certificate no and e ba nya sa on person obede me information be call passport department or na me se me panachoa on fanko almost our return ya me ye ho adwuma chinchira oba ne say enya ade a obe send na me say on fanko ma wo and what the coin na me de me bomb pa ye good so na what the coin ti ma hwe animu a me hwe animu a se me nsa beka enunti eye ye fane say Thursday no me sondaye ni ma hu so omo de form bia sa ba ese ayesa form no ese me fill na me say twia another fee me so me twia fee ni da o makota free my account mo enti ayesa da ye na ka me ba be fill form mani te enti me so na me se me de Yesu mo de atwam me ntwia another ayibia be fee bia because me twia dada onu achira me de frɛ mala no Thursday na no ti me de me ba ye no na ensem ni bebre nso mo se me nka ba akɔpɛ ɛna me ka the spiritual marriage enti ebra mo ma me akwankyerɛ se me mfolo no me bom pai na me ka kyerɛ Awurade sɛ odifo ba nyame kyenya nkopon mo abofo konkon no omuni akonfa mame mo munko passport office no mo release me passport me hia passport ena me de abisade e ka ho ni na me koso de pompae na ena no pay me koya na dwadwuma afima bedu fie passport ni kuta me nsɛm asese a me ye recording na die nti a me ye sa recording no a ɛkyerɛ sɛ odifo ba nya me kye Nyankopɔn na ayɛ no ɛne sɛ senka me twa ayɛ no picture bɛkyerɛ the date we issue this passport wa the 19th October, which is last Thursday na me frɛ no 19th October 2023 no we issue this passport. Yeah, what me say ebe beduru enra o me post box mo anopa ya maybe ena maye de mabia mayi ekuta me. Hwe Nyankopɔn kasa we ye brem. Onyame ena de sa adom ya adom. Ye bay nyame che. Ti nyame che maame koso gina oba na chi ne ba abofa ho ban
nyame ama abofo na dom sonko obibi obefra odidi ate abusua wa wati bi na kire se enye tro onyame na de akora yi eye adwuma ti wo pese wo ni nyame che enya encounter eye 05 35 89 76 99 05 35 89 76 99 madam so what testimony si bi say ana sena eyo na maniachi na me dawrade nso ase se odi akola hi maame na mantu na jejemu na nyame ahoɔden kakra ɔde amaye no meni me kunu yatumi de abɔ ne ho ban ya bedu sesebre ɛyɛ ana mani agye na me da awurade so ase sɛ me a mete hai ɛna me na me ba na nyame afa ne so ayɛ wei ɛyɛ na me da awurade ase yo yen say mo bre sanse na adwuma da eso ti beja mo kwan na makotwen your office why nanso de anwofe ne de eboro so koko wura bi o mi kuro ai wo se na de che da eshe yo oba etenase yen koko peter so agwade emra na wo so wase me wo so wabre ho lamina the office mom no mo trans hwe na so tv ni ma wo why o mo ntwen iwia ayadwuma Sompa Achedie Yaba Sompa Achedie 2023 Bible say nyame sompa pani say obi ko wunyanka ene ewusia mobo enuti na Sompa 93.1 Kumase Sompa 90.7 Enkransa Sompa 98.9 Sunyane yakabom se bronyen yebema enwisia ene ekrafo edidi na yenko ayetimi age se wo beboa yen enti se yesika fatu ahomatrofo iso 0598559802 meetimu biem 0598559802 ediya waso yeta 1 media na November bosome no ne de edikan na ye tworo ekrafo ni din enti sa wo nkransa na wo ye krania kotro udin e wo Sompa Nkransa GCB edani mu hwa o sunyane so a kotro udin e wo Sompa sunyane night market hwa na Kumase de ekrafo nyina ba be tworo wo no din e wo Sompa ye ni no hotel dia no hye eye bosumi du ba kono ne de di kan na dwumadie no akasa de bronya bosumi ne de to so aduonu ba ko ne bebodwa trada na de mo de dum ye no ye de ama ekunafo yi wo de bibi wo 1 million ko se 1 million wo de ba to akoko me ba to akoko na de abomo na me de abomo no so eni anwa ne sadi si no so nyame nhira mo pa wo ya de pa na yesika na ye ntoma so a wo betimi de aba afenso se niema bi ense ye ti se mo ene anwa so a ye beje mo amu ye bi afie twa mo no emu adanse de mo amu nim Sompa Achedie 2023 ebusuafo yamfa ye ho hyem na propose prempa oboadu ponko mu ye Nyankopon obeyiye wiye Sompa Achedie 2023 ekunafo ene enyanka ne so wo mu bedidi for me mawakwaba eba abe heba clinic ope ayansabia emprempren nipa dodo na do nani akirem wo ho na wonya wayaresa na wonmo etiapa na eye abe heba clinic yade ahodo a abe heba clinic edi hu dwuma eye sickle cell epilepsy etwere yade ulcer yemkro typhoid koko oba ene bema opa wo sexual weakness oba na bema wayemre ewo mpam oberima ne bema afon anase ayaketwa fibroid pressure stroke ene STD yade na eye enisuo ene de ye honhum nyina wo de bedom abe heba clinic ya wonmo ebedi dwuma asa yade ama hwato eba abefo kwan so a ye fa so esa yade ahodo a ni nyina so ye bi ewo abe heba clinic wo hwehwe abe heba clinic akira kwan a ye wo tono so apatrapa new site ewo Kumase wo betimi so afre ahmatrufo 0243 345 392 ye honhum ene obi de yade ato abrabo so amesebra abe heba clinic ebebo Abeba Matsia Kamiso Introduce
Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings, and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes, and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FDA approved. Why keep hearing voices weeding, asking Bishop 75 Enterprise, Mpempradie, Komadie, Empetia, Abakonkawa, Minina, Yedisisi Yawon, Esbejem, Emianimunyam Dead, Bishop 75 Enterprise, dealers in all jewelries, say necklace, earrings, bracelets, anklets, watches, and your spares are all doing in our Bishop jewelries. Yenim frititi we di somade hu jadada da ai wono no di do no etson en somade say wedding rings, engagement rings, dear pepia. You want set wo and you want bako Bishop 75 jewelries. What's the wo jiaware? Who ye sooner? Who ye kojiemo? Adibia. And ma opani pem. Wa hu sisiri mu di. The other best show us. The other bet to home. The other bet to onsa. The other bet to nine. Ye jewelries dear. Abish Kumase Yewom Room Plot 17. Adisha Market Chihuahua. Abi Plaza. Edankesinim. Ejuma phone anymore. Ejwara kopem memenda. Anopano sia. Kopem enyumreno sia. Abish webi. Mu amupani dudu mu etu. Ene bako nyina. Say a jewelry dear. Bishop 75 Enterprise. Fraying 0598585219 and 0554304135. Bishop 75 Jewelry. Bishop 75 Enterprise. Dealers in jewelries. Bishop Yewonyame. Why keep hearing voices weeding, asking. God of vengeance has won my battle for me. I'm a winner man. He has won my battle for me. I'm a winner man. Hey, into Kanisa heba mister. Na yewe wobuni toti daman. Kwaju, ayasa de ye pa. Bema de, wo ho na wo ye osisi moduru. Nansan, sisi ya de therefore to see me name yire sui. Ayasa football. Opasman numa pasi ama no. Nebasa. Kanisa heba mesha ene yedi yasisi moduro menum bi na meyire num bi the medro is wakekada oyendam papa kanisa no aduro no de ye kanisa heba mesha unum bi na bawura osisi no mu eyi sisi yade nyina afiri ho na onedi mefia pe mokoto bi tuminika pa ma honya ha wo ye obao bema o emfa osisi ni agro nom kanisa heba mesha kanisa nya na wo man mu heba and the pharmacy shops with name 0247 887 436 and 0202990943. Adren ya ma pinfo oba ma abofra no fo ene mofra ni murumfie dumie FDA agi adwadie nkatoyi atum Ebusia Sanity Traders Farm Enterprise. Black and yellow. Say be the powder. Fabi gun shomna nom. Untumen tan. Fabi gun shomna nom. Oh, and mupampa. Fabi go brush and switch. One will drop in a beku. Fabi gun shomna nom. Cholesterol kum. Ebeboa papa. If ye be here office. Bag be okay mu. Sansa wo party obi bekum. Obi nim. We na one mu sebina ho ye obasabasa. Fabi gun shom de ne nom. Ubenya bi o maimu be bia. Black and yellow trader. 0243 943 143. A rubber capsule. And feminine wash. Oba febi huru. Rade. Febi huru. Nenche. Wasibe. Pampa name free. Pampa be free. Na nye kama. Be yesha. Rade. Emu be ye. Raba. Be man wo da na wo. Musisi mu. Tia wo tia me say ye wo de. Debi. We are sana be man kura ne ho adwutu. Kekamu no dross. Bomode aso be gibia na capsules no so de memma. E ko ba ma musisi munye den wabre na mumwa mamba woni mayen no waye mmere ubenya bi wala ba kumase enkra new fadama edroye FD capsules 0244 634 024 and 0548 666 600 Nature Medicine
consult nature wo prayo mu hawo me pachew eye menstrual plus okay wo yeast infections nsuo tagu pant pay wo mu nye wadroni ene ye wo eye gastro mixture eno dia ye mukuro etu kra etu asie Misty Jeff Pene Nimdie Nana Boache Enafe Ekus 0248 778 899 ni what scientific clinic and diagnostic Dr. Nimo why your penis small boy danger repeller Rosiade a radio scientist winimde awomu how otone boss variances hwehwe ni premature ejaculation erectile dysfunction penis enlargement yadie bia what ko na wo Dr. ya watonsu mu na ko junction yani adanse raban dia no hwen kan Dr. ye chapa Futurama circle yani NS chemist dia no hwen 0244 087 687 and 0279 087 687 obai ma na no usai timi ma usai bi kwasem wo say adwa rose nie wo ko maame krobo maame hwemanim wo ko maame krobo koye adwuma choba adwuma na akosia choba ewura ne ba eno so ne obetena ena mo wo baako na wade ne nye na wo baaye na wo so asesa akọ na wo koye fafiri wode na akosi pache de kosi ya ne se mesane ne tenu minua bi ewoi owai ebu akwa side ti me beselano ti na we ebo ni enuaba bi na ewo fie na bidi we ni jano na boy ni maame sisi wono so be ko baabi ti wana me kwa na me frɛ boy ni se oma kola ni ska na me ko menya ni ska na ofa ntoduane ma we afi do kire me se wana me nsi fie obium na edan no nyam na me ha ma no ti wana me nsi obium na me see you menene nya asem ketwe bi asem anya asem bi kwa na akaka che ne maame na ne maame idi matam ne maame yo etwa ba no no odi matam okoye sibi yo ho no no odi matam etola bi susu a me nya malaria kakara na me ho fa me o kire me se mampɛ na me na oma me scan to duane ni obi a malaria ache o penia pa oma me na ofi mu ma no oye malaria so ni sex and so ya manya asa ho ayehye no atifo na wo de ama beba hwe wani mu hwie nso bebu atopankasa ama ene manyina atumi akonkan de ama wo sai kwa no so a ewi dachi a wo bewu ko da betimi ama atatre nso ewo osura hemem oda ena ye dai nti wana mbo ne maame amane na ne maame se no osi woni bi ne se wonya ne den se won so ya twa ba adwuma to da bia me ma ska fa no to duane ni die na me se ma oboa na sa na wotie se boy ne dia asem ti na wo dia ba rose wasem na ya transcendent why out den pa cho die nti am dia ba ne se ne maame se ma fa kola na mana o ma ne ba no enhwe wo be ya wo fie sen pa cho 3 years na dia wonyim so ne nyam Ibachan. Nano waje. Ibachan de waje mama o mama scam mama de akọ hospital kwa akọ book. If you say ba de ne ba said asem. Pacho de ntam de ne ba ni say. One wo ba me ho no mu. O ba me ho o mo pamo me one ne mama pamo me no. O mo ba ho no classroom. So on ba number pa on no ba keke nsem bebre se me sori am de drink ma akola no e ma na furu ehye. No mo person mo kan nsem e be ma papa no aje akola na firi mi nsem akwantu betrase tiwana me so me kira papa ne se nyade am de akola ne be ma omo na yentro no mudi ma me ne ka che mi se mi minimum asem kanti me ko ba bia medifo jaswe wo ba na nya sen pa cho nya 3 years 3 years rom so mbeji akoda no wo bra to nyale kwata wo nyale etru wo nyale kompo untwa anayade bi wo so eti ye ji akoda ni tu form ma ye meskan taduane ni wo ma akoda ni scan yo akwantu mame simedru yo ye 25 nti wa re 35 no wa wie wadwuma yenko mame me da ase me do obi ase ne yahwefo ye ka akwantu heba clinic ya sanete SDA for asompanfo
nipa maako edu ene yakeka ho abomu a yade edu wanwaso yi aba abonten ndoro ye wona hodo miensa ye wa kwantuo heba mixture a ye fun yade aduro osa aduro ye fun keka aduro eno de aba Ghana fo nyina to agusu ne ka kwantuo a obi ahun se ye fun yade away na ya sande akwantuo ko mixture a so ye ko aduro a abibidu nka mo ko e wo Ghana nyina boy aba so say upe ko aduro ye hene e wo Ghana ha since 2022 up to 2023 ye wo mu ya obi amagin free ensem nti ahene egusu awo ensem e akwantuo ko mixture samre ye upe ko aduro ano odin ano nama me kanfo akwantuo ko mixture e de amount ena akwantuo care mixture e ya aduro a e ye infections ya do gonorrhea syphilis candidiasis chlamydia sanro yare wayi nyina mobosu nyina no e ye akwantuo care mixture nti wutie mi na ye bedi nkomo kakra bi da bia me kasa akwantuo fo nye nduro nko na de aba abonten ye wo yare akukudam akese Ghana ha obi oye aduro bia no o kan ya sa yare na osimi so ayi we no abobodin yen ye sa yare no na nipa dunu ya tackle na ye ya wanwagere nsenkyere ne no me yatiefo hunu bi da bia me kan ya ye pe living testimony ye mpede o me sama me bi yare na oba maso ye da bi we die da bia me kan sa yare fe ne kompo goeta mama de ato afidie so no hunu ye ma me ba ko a ofri takura de ba ye na kompo ebo ne minimu ye ga se ye ho aduro e wo ho na aduro no so no enye aduro abenu makoni padua no bi kompo no wo minimu ha nti aduro ye de mawa na wa ye be che ho akwan na de akoye so ni na ya amama e be ba wo minimu ye frames am wayi apia bonten enu nti nipa na ba ye de aduro ma no se dog na aduro mo de amami ya se me mra na enye message na enye operation na we de e be den na me se da bi aduro na ye de amawo no wonnuma na wonnuma do be ye so keke ni na be firi ho e de amawo pa sa mama me no enu nti wota dog mintimi ntina se de si ye bia no me de ho mfonyini e de bremo se be ya mo betimi e de a kire me nuanam a omo kompo na yatimi aboa me bibia timi aye kama yenhwe ye ma me se wa wona da so teacher ni ba e wotakora de wo hwe TV nanim a kompo no e ne bo ne minimu no akwantuo fo nyame fa ye so ama yatimi yi kompo no e de afiri ho yenhwe before na kompo no wona minimu no na yenhwe se amre so ye na yetuma sa kompo na ma ne minimu ada ho no ye ma me e wotakora de wo de afidie mintim fa number nto so ase kan na da ne nchen no so e we Brazil no that's right Brazil wa bonti ne minimu na wo ho no nti da wotumi se bibia afiri ho e de ama no enti me kan form Ghana fo bibia wo tie me bia se wo yare efe ne kompo goeta ne die ye mfasika anya bibia bia mo wo de sika koye ko besen aba ne enti yare no ba ye aduro ma na de yeso a o de be yeso keke we ye nom ye nya ne hwe na ga se me nom a Dr. Enko Hame da bibia eni ho wo de be yeso keke bibia firi ho e de ama wo da bia ye kasa ye tumra na ya kiresie da bia ye kasa ye wo yare a ye fe ne kidney ye wo ho aduro e wo ho na wo ti yare na die huhu next week o me yatiefo ahunu wona yatimi abo mo kidney yare meso so akọ ba ya kasa o kidney no ho atochima ma me papa aduanya ye di no wofie ya na ye be ya dodi amawo na ye ma 24 hours no se wafu na den wa nase na ahonho se apejepeja e ma ne nche o ma ne che na oba na doctor den se mmia e komu na antumi ama atoanse that means say wo yemu ne ma na sei ene ye be ka che point ban se da bi enye ye kopensa manse bi na ye na wo ye den wo do be ko pa so mo ba nyina no wo do mo ko papa akọ ba yo teacher ni na o se obi mo de no betwam no mo de ne ko hospital kese oduru ha wo se nyankopon yi a chense won ko akwantuo fo SDF obi ho wa ka ni nyam se Davida ye do be ko ya hospital kese mu papa ni to dan o se hey mo de mi twam labor me bom dua ma wu because bofo aka kire me mo de mi akwa mi hu hwe da bi mafuru ya na ye kese na mo de ne pai fa ho obeduru ba me kese papa na ade ma tra papa wo ye wu awie na me man se aja me na nkasa unua wu awie o but ye be dia ye betumi nyame de otumi ade nyina ye ye ma papa ye duro Friday Saturday papa ya from dog man kase me bom dua nka ma wu be mafuru nyina atwetwe manase nyina ekọ ne ma ye free na me se de Nyankopon ase ne ye hwa no bet ye mo mpa ye ne ye hu ye de ebetumi akọ bet ye mo mpa ye du nyame boa Monday na wu ye de a aja dan de wa be kan akọ na ase asore Sunday awia ne yira frame oh dog ya emi kuna buro se ya man bi ne ba wan kan ho ato ne wa di fufu ama me ho adwiri me oda na yiri ti so na yiri na so omudi nkomo na o frame si ya ni bi wa san for se dog soon dog mi kuna nya wo na me se se me ka kire mo
matena sia ma ne yebesi asia wie yebeka kire man kono bibiduro manye seyo but omo boa da bia me kasa omo boa se ase omo eya me ya se ni party opa na ba me se aduane ye dine ofie ya wo ba wura tete a wonim na ya bene na ya kwehye ofriji mu onum na anu me kasa last week Sunday ko fodu ya abeba bi by 20 years na anu me friend dog abeba no se wonware yan kapte ma wo ware ye asan se nyemu anko bewu ye wodi entokwa pa hospital mo se omu nyini ma ye okukunu ma emfa bibiduro nka no papa se wo hwe card ye ba na wontimi ntran se wo tene ba ya so ye wodene ba me se papa akoya wodene ko 24 hours na se ntwetwe ye na furu no ai den de na enko ya but wodi anyi da so mo be ye ade echi no wa friend dog na de wo chimo di kakra o be pass 1 month wontimi ni di ye Sunday no wa friend wo se dog be hwe wo ba na osiniema enne da dua me no kase wa picture ni na me se me ma tiefo hu ne akwantu fo ye na wo aso ye nye obi se ma me se papa na se dabi enti yare bia ha obi a mesrew wo asma fabra betimi aboa wo de yare wo din mesrew fabra enti me kan forma yare a me be kan wa se ma me fa me number no entu dwa number no hu hia pa ye number no e 024 66 28 508 024 66 28 508 and it was 0241 29 66 22 your numbers no fro obi bia won sabeka bia doctor kan wasem kire no man fere onyina wo nchen enne ye di nkomo kakra bi afa ye do efe na kwantu o care message no ho da bia me kam se yare a ni din e de gonorrhea syphilis candidiasis din no e de pa yi yare bi kanwa na okwanya me nipa anim e ya yiye obedware ayedi obetumi bia so yare wanya ho aduru a ya ben se SDF fo nipa do kan ho abomu ya bebire timi ko dog manum no mapa ba da bia me kam se infection yare treat ye num aduro ndu kwato aduro no ma bebra se o ma na ase apeja na epeja nsunsanso abehumini obetimi yare bi ko be mfie aduo no mfie oba se dog me mranti bi na megu ni aba bi ko hia ya na se me ko nya ya betimi num nuro ma na ko e na ase aba me se da bi enko ye yare na sie abe ne ho ase unyana kwa yare sabia da bia me kam se adu ni hospital wo de wa wutie me bia bi kwa wo mpa ne ya so emfa enti mese kope akwantuo care mixture wo se wo ya ba nsu ogu menses no ntumi maye wo ye be ma na fon na e fon wo tin kan se mobi na mo se nkukodwe no wa da de be chi bia chronic constipation sisi ye wo ya wo to ase ni fa na wo se ni fa da bia etwen wa na wo sai titiriti kope akwantuo care mixture no ebe bo opaye Jimmy number no say ye be no eya ye be me number no e 024 66 28 508 024 66 28 508 and it was 0241 29 66 22 your numbers ye nuro ne de ba bia e wo Ghana ha ye mubo ba bia din okwa obenya bi ato nyame nhira se waji be da se na ebe sen ehia bi o ti oya dejima ne wokoi atese wo yakuma se me yakuma se ayo awrade nhira so amen akwantuo enono na we ye Boris B akoko aya tete ni sefia akoko anu so de na na mo se akoko ye bia kremoni anya kum ne de ye halal ye fie ni atete no na so watimi awe bi se ye ne sere ne kosem ta ne bo na nkrama aduane ubenya bi Bantama High Street Sawasa Market Santasi Runabout Poku Trading BBC no high Shell Bwedi Junction number ni 05 44 44 44 53 Boris B Chicken enam papa akoko Mami Abe okunini yade ebe mami wa ben yade wo ho otinuru edro ho ayare sawo papa henia etwere malaria bacterial infections ni nyina 0243 345 392 0504 0506 460 208 Mami Abe second son ni holding heart wabiwu papa enso wayiri wo machi from universal unompem kawo oposo je oda wona kokete so ekum ya watonsu S-line hepatitis typhoid malaria universal ye ben bon suomu wa 0556 244 102
0200 158 272 Tabita kum so full eye alarm and one ye free screening na diabetes no prostrate usabo emfa ni me ni agro yare yo woni be mehia untimi ka bia emisisi usisi achia obehwa ma wo enkramadina Firestone food page kumasi so full alignment takwa de sunyan eginam 0260 196 219 me pa cha o ma twa he no Sompa sika promo na kro no why na die na kro no wanya na kro no wanya phone number ni nto so going atia faso amene ko why wow 0246 000 ... ba me ti say no wo ha nyina ne sen Rose ba cho me ha nyina ne say maame ne ba me papa no wona maame baby die oba obeke kansem bebele ama papa ne say mintimi nhwa akwala ne ntin ma fa akwala na mana mi yi minyama se ma yi minyama me susu mi ni baby ameda boy no susu wontimi ha dan bi ama me ono ne wanyom no we de nya obi ne be ha dan ama me kan kra chiro pray sese ma fa akwala na ama ne dia no fa kra bosume mi esa no ma ne se de enti nyina ne maame na ta me pa cho mo mi etie wanya maame no yetie yo hello yes auntie mai enio e pa cho na hu ti sei eso adomo odi mo boko na uni majwa Rose me pa cho ai oso anu ba wo koda mfie miensa mo so amfa ba ne mamo so amfa mamo de a mo mfa ne ho ba bi obeda kura ya pam no asem inu kura bi wo anu kura bi ani no ne no kura ni mu na ne de wada woroma me pa cho me wana wo no pitri no no ase woko petri na ne se wo ye dai ade buo ni ne num sam keka be ma na tam didie ana be ma ne kai no se obeko ana okọ ya kabia makabia bre na chese timon pamono obi ampam Rose eti oba baka nyame animu asam a mimi ye Kristo ni mi di ntro enkonya tabu o nyame anim na chese mon pamoni ti oba ekwan da ho ye pam Rose ena me se mon pamono ti wo china wo kase wo oba ni kuwa ekwan wo wa na oba okoye na osan ba kwan da ho na si ajeje ebe du die kwan ni wo adenti wo ba ne nyam yes wase wo ba ne nyam no bi oni be wo ba ne nyam no wonti mi mani ku ho enya no kre se nyi se ne nya wo ba ne dia daddy adenti enya no kre na wo ba ne da na ante na ogina ho me nyina ho na ye de hu se enya no kre de enti a me si enya no kre no memle da ya me ba ni kom ho aha ni awo ye no me nti ase o ye dai ha o se wasi o ba timi edidi na tam na ti atam didi ani ti na e kire se nyi san nya oba ne dia na me se nyi san no anya me ba ne dia oba no na ka kire wo me se o ka kire me mame ana ye ba ne ho so ye ba ne krom ho so ma ba te be ma na o de ni ba busiafo ani mu no o ma ba kire me busiafo ni kire Rose ni yeso di be ma foforo akokire wo busiafo nukure wo so nukure bi ani ma me ne bua nukure bi ani mi busa ne se yeso wo di be ma foforo akokire ebusua e no se nukure bi ani Rose ba cho busua ma o di be ma ne kokire no busua ni wo ho wu ye Rose yen yate difo ye busa ya yate so di be ma foforo eja Peter ye hwan yo me ane me ni mu kata krampo no be ma oni ni ti na no wo twagu me phone so a wo me phone so ti ya oni be ma efi na no me wo me phone so ti ya na sen ka wo de send yen somebody me ma to di mana dia tell him forward my producer ya report ni ya sa na mo tire me na je picture no my eja Peter
akɔrɔba fama no ne yɛmfrɛ gye pita bɛyɛ saa ɛnyini picture na ɔka ne deɛ mepatɛ no na ɔma mene bɛ boy no na wɔ nyina na boy no nim saa picture no saa no no yɛ wai yɛbɛsɛ ne agu no ɔma bɛ so ɛnyɛ meme mpena no IBJ mo ne ne nkasa no mfa picture me sɛnde yɛn Rose saa boy na wo fe na no ka no korɛ ansa ne yɛde ato so mepatɛ saa boy no deɛ ɛnyɛ meme bibia no na yɛ ka ne sɛ me sister ebibi no ɛna wo fe na no dabi ma fe na no ne yɛnyina yɛtwa picture ana yɛka ne sɛ yɛ me sister ne ne twa ne deɛ na meme nso mene ne twa ma ɛnyɛ sɛ ma fe na no ɔde picture ne wobɛhu yɛmmɔ boy no enso eno kwa na me dey me start me ni boy ni tinyina na boy ni bisa me say me dey me senya me hwe no no yentie pensa ma ka egu musu amu ho dey yentie na soma bedan yese wone wo ba afi so se kura nyinsen na onhwe no enom ni ade nti na wose ye frɛ wo ni aginkyere mu firi ho wada worma se na asem ni sitie master medasi ene okasa ni sele osi na ni na se menenati okay na kapre ni na oye so obutukwan na mse obutukwan mire ho nyama maintenance show se ontukwan okay nti no oko ayi ewo ne maame no mo no tumi se ayi na oko ye no ono ane papa kuma ono ne papa ngasa de wewu ono ane papa kuma oko ayi no ode oso de bema ono ane papa asema okani oso de bema abechia no se bema ono no ohoni ani ade nim okay nti nkoda na nsen asem ya okay no ye betimi afre papa na busa na se wona okay ai metimi ne number ma afre okay no anya confirmation won hono eno kra nti nkoda no o be free ha akono na wo some issue kakra hono ode koye na anche no fe me chem so onyim kana me se sa dia meba no abeden ma be hwese no krese de nti me ko ho na me ko te sansem ni nyina wo sisi na ekoso ne papa ne sese ya de onyim kra na nyinsa nya media course oba no ne ya owo mu no wa hu ni nyina na ono kra no onim se menene ne wo ho kra no wo yesa ubisa na obechire ye ko ho kra be jama 3 days kra ni ai fi oba mene ma me ko me ma me kra ho okay the chance of the assemna be dam in penny for ntine nasia me frɛ na onkyire mu a wo no so de amaye why mate because you wo kan no so obi na dinasema na ye boy ho modin senke benya eja Peter de omo si wode bema fofora akɔkyere no na ye busa na asem wei emu nsem no dɔso na ye bewuram se be ye hye ye mu wose nya ne dia wobai nso se ne dia iti wan na ehye no menkoye family plan ana mekoye family plan mekoye adana ofo so ne me die na why di asem ya sembe ne ana dabi wukoye adena omo ka se just 3 days na wo so wakyekere ana ofo so what veji me firo kono wa kwa family plan ya se 3 days wakyekere so ase mene na omo shemu ya modedodo ya dia wakyekere ne nanimu bi odi abetro aka se fa ubobu crat case free mene soko Mr. Champo 1 minute time ko pamucho yenye eja Peter ye musa ne tiawa eja Peter yes ma he yana Ajua Rose wa manim na sama mi busa me pesa mese wadaje eye no krese wode be ma bi abechiawo no kre wode be ma fofra abechiawo no kre papa wi ame ne wode be ma so prosi ni obewa no de no be chia me da mi fi na sa na nyi se na wonyem no
na nyinsa no o kan jira Mr. Wanyim dawo yo iti na che se be ma na okọ ni wa ma me krobo ho ne de eno nko eno de foforo so abetia wo be ma na okọ ma me krobo de one ne pe ma odi ka ne no wo ye eti anu wo ena o ka kire me se be ma na o ma pam one ne jai o ma pam na fi e ho yo ena o de metri kuma sia no wo ye adwuma eno de foforo abetia wo ena o de foforo e ba e yo bro papa wi ye so one ne jai be ma no kra ne ne busa wo bi ama papa ye ni ye da se pa nyame hira ewura tutu tu e wonyam ana bibi na show yam ba cho card no kra wa no se me de ba tutu enyi bibi nyi se na ade tuwe prosi ni be na ade kochia wo papa ya wo se yem frani prosi ni be na fa police ni bi an kochia na ye mimi nua wo di mi machi na de kochia so ba na tu papa ya se ma wo ka wo boa ba nyame a enyame me nam de be me bi akochia no me ni mpena kra wo ba bi a bra IBJ bra me ni mpena wo ba bi a me kwasi akezi sa me so wo de my IBJ mra mo kanu kro nkola IBJ fa phone to baby na so kra chiro ho ona eja Peter e de o chire de eja Peter e di asem adam me eja Peter kasa eja Peter ka chire me se ewurai pese ogisika free abrantie no ho de o ma me krobo no o ma me krobo no nti ode ntomago na hye ne yem e chire se wonyem wono ane papa yi wa homa isukura sisie with me confirm this as no ka chire wo kura wani nye aden wani kura nye aden me boni din chire no iti me jimi se me nu we nye na me di nyinsa fa eja Peter na bone we metimi aso eja Peter me ka sabe papa de wo di yemi eja Peter yey wuji di se wo ba jua rose ena di be ma be chia wo ana oba foforo na mi sa wasi wani nye eja Peter wasi wani huna de o meni huna de ma meni abo meni abo do siwu ye meni tie papa ye ne di ma no meni abo asem no nukura bi wo baabi a wo mpesa wo beka me se madaji so ka nukura ye be me se champo 1 minute se wan ka nukura no a me ntira se mu so ha me ho asem ye da pronsu dia in fact enwa yie chese mami ya ne ba ene sister yi awoi wo sekrem se woni nanyim mami etime John maka se wono ne papa enua ya wo ye ne papa nkasa aka asem se enkobusa ye wono so aka no kure na sese no ho na aka no kure wona baba na aka no kure na se papa na aka no kure is a champion 1 minute pe anu ntini ye kan se ntini ye kan se ababa ye ese wonu mom no wo ka no kure anya sa no kure bi ewom ene so mu wa ese die ne ba mu wani ese die ne ba sa ne besie yo mama 1 minute ye nko ya homa ne so epacho yo adwa rose no de wara kofa bahwe onwe wo ye petre ohun de oye wo angasa wonim nia oye asa wo di bibia di agoro enye we hwe picture ya wo fi tesa de na wo pe e wo sabre de na wo pe enti ade no de ye hu ye enkola asam ne doso dodo na wonye serious se wo pe be ma ne na tena abobra hwede wo be utukosi anu atu akosia ti sese ne gisi ye wuram eyie ne ye hu de ye because wasam na aye bibia ho jeje production line no IBJ fato soma me bia last week nyame chema o direction wo pesa wo fra wo betimi afre number e da sui se wo hwe ne wo radio so na wutia 05 41 12 66 26 enti sanso a ye line na so ye di biatum wutimi wremu a eye 0551 931 931 sama ya kanyina free wasofu jataba e free ye tetema die besi adwa wuro so awate atom ni nyina betimi afrake hello yo bi die yanko na ajo zo no ajo zo na kana ni mai o papa na ni pe ni papa na ko so bi sai to na ni to ti na papa yi
What my most of it, what you can also say, my message teacher, my really, my man, something comment on idea, come back, and quite an uncommon. Did you for the hello? Hello. Pachodi baby akase free. Akase free atim go. The frame abwaji. Yo ajabwaji yeti o. Yo. What abai wa no amoka na sem sisia. Ni amosore na sem so sisia. Ono na sem na me pese me kakakra. Rose. Pacho abai wa no utie ni kasa imu na. Ehun se tension pressure and kasa na ato no so. Enye se asem na wo ka no bo o. Sabi oba onyem eni nim be ma o ne nenyem. Emfa no ne se odi be ma fofura ko kire adie. Na so no na wo nim no ehun se oni ni kunu no ena enyem ntimisre. DNA no ana ene se e wo se. Eno ana bebe mu bla. Eno ana bebwa. DNA na rose. Ya beye. Anya so be ko pa. Onye ne ba. Wa hye ne ba. DNA ne bebe mu. Na photo na yesi wo kisi obi ni so ne da so no. Enso ase ne sister boyfriend. Ti Rose ni so e Rose ankasa. Hello. Pajodin baby akasa free. E ba so e frame e jabe mensa. Me yanko. Me ba so gan asema o ka no. Gan onim de oye. Papa na ni afira enko timi ye o papa yi. Etu aye na se eye bibi akama. Enti onye serious. Kana ma ha mo ho. Onye serious. O ka ma na o mo ha me ma okru mu anu bi. Onye serious. Yeah, that's it. Hello. Udi baby akase free. The pache flame kobla poku. Opoku yanko. Me kase free ntotroso. Yo. Pacho abaya no onka no kole. Efiye so obi o ye no kwalo fo pa. Bia ne be ma na tidie. Untimi nfa kire emfa be ma fo flon kwa kire obo panya. Je so obo panya no no wa untimi nyo obo pa yi ensie no. Ne se picture no kula na wo dia be no. Me me hwe me hu se ne mpra no se uti stakunu untimi nfa wa uti stakunu ano. Emfa ntwa picture. Nti abaya no onka no kole. Nya na asem ma no. Yeah, that's it. Ono ane la ya. Se onka no kru se wokan. Hello. Udini baby akase free. Hello. Udini baby akase free. I'm doing the Vinci can kase free se ya kontom. Yo, ti yanko. My gente say, "Yin ya mo kan some tishie." Ebuchiala mo kan papa for no in fact. Ebi o wa on pela some that ebi papa na kwati asna papa na tabaya na senti papa nso betumi aye na bro baby. Njere so mo hwe ni ho. Yeah, that's it. Baby. Abi Jobi aba production lights on hello. Papa ni ko ha mu ko na ka na mo ko mo na ko. Ide akrai e bo ti papa o pelo. Bon. Yeah, that's it. So the wa kate no amaye. Wa me ne twetia. Hello. Udin baby akase free. Hello. Udin baby akase free. Hello. Udin baby akase free. Pacho kase free ko FM kofi. Eja kofi enko. Pacho ni yatabani. Yes, you. But I don't know the Pastor William is part of England. 1 year and a half. I got about you, Onyane. Hello. About not I'm getting a sakra. Kabie. Who bet you mo sa? Hello, Udini baby akase free. Hello, Udini is free.
Hello. The family child. What bad enough for one? I just enough for one. You're so why it's you. The family child. Hello. Yet you also are, Casa. The family child. I just enough for one and present the cabinet. Abby. Mese ajo rosu dama no mese rosu dama no nkasa dama ne pamono we are your papa here dama ne pamono anu obaye obafa mprad ne machira me woni ne machira me no achi woni dama ne chamu ana okuru da ne safa ne so wade yin se ne pro empire na che so ba no sa be twempena e no ni jai no sa kwa na chi yo already to by what ya to move ye da se woni be ma enya kasa kasa wo ba ya wan trase na che se ma mu wade ewura maame asema wo so aka nso oboa kasa se wo de bibia ye boa eno so ye boa wawuro Satam na misu ekan. Na boy no nya pamu me, wo pamu me no. Na ba na be fa mpran foforo. Mpacho satam na be fa ndie no so ne me betena me na anya hwe. Hey! Rose, we ye bad oh. Hey! Sorry kwai, what's the way? Ma twatch me bombo krat. On kanu kore, mi ni ho adaje. Sorry. Kofa abaneko unyame beboa why betimi dia ko baby fofra akoka because won ka no kore nipa won ka no kore sei no me wasem me kwato ha me nsososo kofa aba neko me pa chao wo pani Francis kumi fojo ka jire wada roma fato soma me wo pani Francis kumi fojo oh amfati ya be ama bi jensu de unim na oka ono da sui minu ya moda o tachiman francophone so nchewa ne papa oni shanti e benada tachiman krobo akosia unim se madwumenti e benada mintimi mabi be de mpa bota wachi Dorothy Emilia munyina monkotai ene tachua monkotai modachi oni nyu ana na ama na mukata omu papechi e mane nye fefefe opani Francis kumi fojo onyame fa ukransie yi je be sorry na agudie mu fo na ba beto aso nyame che number ni nie wa opese wo frɛ no e 05 35 89 7699 05 35 89 7699 ye frɛ mo hinini ye hia echina na de to aso so ento aso Sompa Nkomo bola